mtina mo no muntimi nya no unu sɛ okra nsuoti na ka mo yɛ o munya dada o mu muntungu no omunya kwan no na nkɔ ba bia Adishma mema mu nyina mo atena se ema mo akwaba eba nyansapɔ kasamfonyini so ene ye ne black power esa de ahia na nanom no obo ade adawroma wo mo de nanso ache ye ni o ye ba ye jai frama ebo ye ha no nyansem kuma e kire sampa ene nso ye di nkonim ene nkom a ye ba bedie no anyum krofo wo nwum bi a omoto se oni anu se oni anu no waka se be ma jai Hwane ni ano? Nyum krofo nyum. Na se onya nyum kroni. Se kunani na atwa bode ama na ha ban egu fo. De ye wano. Na to oni ano anka kasa. Na nka ma meto nyum isi wie. Na nyum tu ye so betima to asi. Se kunani na atwa bode ama ha ban egu fo. Nema, ye nka ya so ne wa ano. Abusua ye si wo ne bia ye wano e de beka. Da bi. Se asante hihye bibia foforo. Mo na mo hihye. So ye asante, ana onya asante. O se asante hihye nem je so mo na mo hihye. Ye hihye. Ntu ka ho asante man. Nti ye hihye ne ma. Wo na da no ana. Ye wura ne da no. Tu ye hwan. Me. Me asante ni. Ntu bua me ya hihye. Me kan papa ki. Abusua ne ye di nkoma afa ekwan kase ana kwan tenten pa wo man mu nyina ewo. Me kire kwan no a makrofo fa so bi. Makrofo sese. Makro. Unum sa kwan. Makrofo fa so bi sese. Sa kwan na mekan. So me wapa. So me kwan no efa be sentwam bo ho kono. Se de esirem kwan. Want the whole Ghana no kwa tenten. Se de makrofo de yom firim. Menyo on so mo ano ha. Am da no ha no mo. Om ne post office ne so am ko. Om do mo nka ho kra. O le so fa kra mfaka. Abusian kwama ye bedie no. Eye ni biri nkomo pa. Eye ni biri nkomo kire se. Enipa no bi akoye wo mo ho ohuntadua akire. Sebi asanteman ekoso a me am te hai ebi ka me kire se. Ebi a me maame bi ye dwomni, me na na bi di dwa. Ebi kura na mase ahene bi ana wahene bi wo mabusuam. Odidi kɔ ba bi a asai a panifo pese o mu siesie. Nanso temamufuo bi a yentumi kase wo mu nyina ya asantefo. Ena yentumi so nka se wo mu nyina te asantesem ase wo mu pese asanteman koso no eteda enkoso eteda sese ebetia da kire se wo mu pese ye beye kwan no na hwan ne betima si kwan se omme aban nye kwan eyetemamufo na omo de masi kwan so omo sisi wo mu stores ne ade miamia hodo bi ensase bi ebinum sase da kwan wo mu che se omo makwan ma sampuntuo no ana adwumadie no koso a kina bi obahwere na sase kina bi obahwere na store tobo ene yedi nkoma afa methodist asase no a ebre bi atwam maka na fidie so pense Bishop Bonki sabre no ne asofo mpanimfo bi beye crusade kase bi pa methodist asase na ewo so am run about area ho sisi omo de ye mo sisi omo de ye mo na methodist was omo asase na se we de ya ayi yenimusemu dada wo mu na aye somo so a ni asase Ghana ha Ghana school bi a wa Ghana ha bia ni wa asase nkrata tete no na ye ohene na de ma asefa ye mpuntunwuma Roma so dan ni nkrata na so de ama no wo de ma wa no nkire se koton etisa asore na gu a mtina mo no mntimi nya no unu ja okra yensuoti de ahin ba bi asase ni se ho yensuoti nso miensa kura hia wo na ka mo ye omunya dada omu muntungu no omunya kwan no yanko ba bia obi asase obi hwan ye siesie asante a so obi kwan ye te ha na ka se blast buoku ye gingingingingim aban na tima kare na afa ho ye siesie kwan a so obi asase we titini na asase ba o yo Roman Fort Pentecost ni siesie nyina na enne na bibia ye bia na bia ohene bia kwaje kakra eno kura ye rent unim se Ghana ha ye nto asase ye rent ye nto asase wana to asase ma ye rent contract amu ko ye rent black asema woke
omo de sika kwa ye omo yato mato asase wo pa asase wa rent asase no concrete mu ko hwe eye rent me na me ka kire wo eye rent na de no omo ba ba ye bon ho da wuro so omo ton de omo ga se bia de rent eye rent wo de opa ko hwe asase nkrata bia se ya to ama for level nka be de no lease wo pa bu nani free so hwe so de a di ntino me lease ade ya ode ya no ko lease ade unu se lease asase wo rent a 50 years na spy 50 years Enti men fan show trim so akoto asase rent. Why? When say Pentecost for na ngomo di sika be da ewura say e na brown every puni. Wo mo de ben de mo de be da. Unim say na omo pa so da no so aboso foforo no mu say omo anfa sika na nkoda da ewura omo pa so ewura be gya asase no. Enu nti no mo sha da sika ewura so mo fan koto collection ma no. So what I say? Aye rent. Enti mo mo ntra sika so mato asase. Ti sa asase na make enye Methodist for dia. Enye Methodist for dia. Sata mo hina wo ho mo hwehwe ohene kro mame ne yenko yenyina yenko nanim ko we se woton ya na se rent konse kane no de nanka bi asafo bi bete asore utu nsa keke ko hu ohene ne ama ba bi sisi aso dan enti se ne no wuntimi mfa kire nko yenkrata anka se me beton na Roman na o se Pentecost Methodist e Ghana ni asore Methodist e Ghana ni asore unim se won kratam se foreign ntimi to asase wo Ghana han sidan foreign ntimi to asase wo Ghana en sidan enti wuntimi nkrase nka nkyerɛ sɛ wo yɛ Methodist yan kyerɛ Ghana ni ane dia omo ye kwan ne kyerɛ sɛ nka saa asase no overhead ne pillars ni bi befa so ho befa so omo nko sinsim ane wonya abotre omo nko sinsim minua omo nko sinsim wunim sɛ ba bi a eye kuromu bi a yɛtete Ottawa enka wo mo aka wo mo police station swame police wunim sɛ matuka akɔ hwɛ so nyina anopa na me hu sɛ video bi dem ahomachi na mtuka makwa akɔbobɔ ho nyina akɔ hwɛ be me ba bi wo kora ba bi wo ha nsuo fa hɔ kwa ekɔkɔ hu ma hu fie bi esuo de me yɛtɔ so ɔhene bi dia me hwɛ fie no fɔle ba na wonye ɔhene a wonye saa decoration no adinkrase mbo ne nneɛma bi wo fie hɔ wo ya hɔ ɔhene fie bi anyo wonye ɔhene wo fira hemfie wo fira hemfie aso ɔhene so enti yɛ ne de bɛka nsɛm ɔnse saa asase no ɛno na wɔn mu abedi wɔn nsɛm kyerɛ sɛ ɔmo ma ne nkɔkɔ akwa eti sika bi ne ade a wɔn abɔ koraa wɔ sika ne de wɔn sɛ yɛbɛtuma tua japade wɔ so yɛbɛtua ba wontumi nhyɛ sɛ ɛno ane sɛ yɛm mɛka nkyerɛ wo sɛ wo twabo a wo pɛ oh wɔn na de ne bɔ ba dabi yɛ fa wɔn mo yɛ dan mo from architect ana sɛ de ne yɛ ba bɛ vero dan na si so no sɛ dan no ebi yɛ check a ebi 2 billion 3 billion yɛ wi na asase no a wo yɛ no ya pempa ta sika e de account nyo na betra se aka se obaji sei $5 million in montua why ne go to na Ghana $80 oh ya na de bia say mo na me ka mo se ma no ya no what cities wo kwayen for cities in America the pay water for better Ghana sika mu ay 52 billion e dey 52 billion $5 million dey na o mo 52 billion asase be ya na asase ne dia o hene na nka so de ma no de ma ne wan so na o sese wo mo pa wo mo ba hwe dan yesi so no ma mo mu se dan edan na sisu na yesa 52 billion edan na ene asase na asase ne dia asase ne dia masa yen hwe ne yanka asem mo obi enkwa yente Ghana ha ena forest akra ya achimota forest se don eye nkrata e de bi man gas ne ne maame mo ne nabusuafo enso so yete Ghana na no yan pipi ba ye NDC ba ye omo nko bubu ba bi dan omo se yensi dan ho a ablosan omo ko bubu dan ne nyina gu se yensi dan ho ne yasie e dan so nye container e na yatama kosi wo enti letter ben ye de man no se mo wonsi dan wakosi when the ball letter no come an say mo wonsi e na wasi nti wabumla so Ghana hwe tane ma na ekoso no this time the duabo de ntwamu da wo eduabo ntwamu da sha wo si yemu dan kwa yemu dan kwa si yemu no kwa yemu dan kwa e na kwan so omo ye sanka bi e beto asase no on say de ntia me kasa ne say ba bi around about wo bia no omo tete a omo hu ne say da bi ye be ye te double road and say 3 road hatre ye tete ho enti bo say high tension omo sisi ye no no omo sisi akwa akire enti so wo hwe fantase kwan na e de kɔ ho na on say Kofi Job ene na ye contact ho omo container no akeka nkrofo dan half nyina because ye tete ho dada ena musi ye se mo amu besi no munim say ya te ato ho aban no tatam Kofi tam empata sika bia o so de ma obi a wapata obi a wie ye 2000 enti so obu because asa wajapade na wo so no asase ne nya wo dia ayaban asase
e de bia wa kosi dan aban ne se won me no ntwe manso because wonim so ono so da enti ye hu dan na sisu no ye tua wo ka ene ye hu bo so ho enti se ya ade se wasase no emen kwan no ene bia aban no peso ohia de na ade dia bo a wo pe na ade beje ba se be kwan no na se kwan na ka no dia untimi nka se bo a wo pe na wo beje upa omo ye kwan no se su we a omo su no enya me no so mo fa su we fa me so omo nko sante hin anim enko kan tena se mfa faale ni nyina na kwan na nyina nko kire sante hin se sante hin wada woroma kwan na ye no sei na aba edan we ya twetwere ho omo so mo ma ye mu police station kura tia se omo omo so mo ye mu ni ehwe de kuro ne dia so omo de omo mfa ma ye na ye de aba ye mfa nko sante nyemu omo na omo ye kwan se ya aban na ye aban no ho kire wo enipa mbese obeye wani mo nyam bebam ade na mo sante hin na mane ade na omo sante hin na mane na sante hin ntuka amehwe asante hene wa ahene na nanom omo so nko bibia ti se nka wo so omo so do ebia no mo ntiye eni ti na afa ha no nti mpanyimfo no a omo usu no omo nko bo sante hene amane se sei kada ti ohun se overhead na chi ase penfo a enye wo mo a on se penfo bia onyima wo kwa ada ne to atia ko so load na so no so so ti ase aha ti se amun kan ti sante hene se so ohun se omo overhead na chi ase penfo bia enye wo mo a omo wakwan na ho mom so mpete kwan betene ekwan de nke betene na betene enya de se betene hwe overhead unim se falland pa o se nke 40 ena se si ano de omo kekan de ese se be 2 tie ebe 3 se mu bepua bepua se 2 be free so na ka 2 the other na 2 na if 1 betimi free so ebi kwa na 3.5 hwe wo de hwe kwan no se de esitie na hwe de na ya se betene tetie 3 tie no betene we ebe 2 ubeti gata o so ti ase ubeti gata ena kwan no so ka babo nsa ho to beti ate be 2 feet atum so ti ase ena asa ye kulom se ekura ne de eya na ebi ho o mo ye pavement bi wo mo se de ya nipa betima famu no o mo tete sa nyina kwan ne be ka se afi o share trader na o do o ji so park so enti adan ne ye so de ya se pese o man ne ye fa enti na mpanyimfo we mu nyina mo kwabro trader na yenya de sa obi e pa santeman koso de u fi se wo mo a ebi o mo ye ntiase wo mo so pa ma akoyi o mo ye ntiase ne de on se Ghana de ba ko hye etirimu ni se on se contractor ye kwan a aya na ehu se aban na twasika kese bia ma ne se wo contractor na wo be manim se obebu me dan de a ene me so meje obu a mepe okay so ti ase sa ne man na hye Ghana ye etirimu hwe ade bi koso e metan Ghana ha pa na ma ma dwen se deko me bo obi sotro ama ye nyina ya komanhia ene ese eja da unu abodwehye mu anu ase ye nhwe ma na omtete kwatitiri ebo ho a ofiri bo nkum ha se ekobo ho a ubetuma duru baabi obi container bi a waye ne ho no kwan na contractor ne ye ne se on so te 1 foot ka betuma fa ho ba no enka kota no ho ni ntino mu hu se on se aban contractor ne ye kwan ne se in case emergency se ka bi ye overtaking na se problem bi ba no yi afa ho obi tumi fa bo se ho ye ne store anim ho ye baabi o ye adwuma no de bo kese ato ho se o maka amfa ho o maka police boja kwa wo diska ende o mo hwe nka o mo nyina kwa ende de o mo nyina ho o mo ye dey o mo hwe ama kwa so sema enti o mo hwe ama kwa so sema ye de bo na de da ho na nipa da sani ahye da obi kura timu no obi titi concrete no de tire to no ahye concrete na gum se o ye bognaza wo ho wo ye ne store ho ntino store no baba ababe ha obi kura timu di no parking si wo se mo obi mpake wo ho na ka kwa mu yeto na wo a wo gina store ho na wo ye no wo tua road wet wo na wo su wa ye store wo tua road wet ara obi tua road wet kwan na ono nam so otua ho ka na se nkese emergency na me fa ho a wo se wo de bo ato so ma me fa ho to man we be ye ni ebe dai police ni timi sa asa bo bi ho wo gina nchen pa na wo jeje 1 cd wo hunu pa se bo ne da ho enso nipa de to ho da adai ko ka se ma ba ka me asem be na me ko ka be se se bia wo de won tan fa kwan so on se wo de wo no se bia nyankopon nyan ma on to ka so ati ase ba na nyankopon me adi ka to ka ne ebre o wo de hwese wo nam ana se ka bi asai na o se wo yi fa ho na ya pake bo agu ho na ya si gina mu a kopum se be yi kan na firi wo ka bi timi se kwan si 1 week na si wo enso so unim se police station bia o petrol car friends yi towing car bi in case car se si kwan mu a o se ya twene firi mu fast na nkofa problem ama no enso so wo be ko no wo di agoro kra na e be si wo 4 years
Se car na say be so 4 years. This wo. Okay. This aban for ba. Yemra yem free echiri ha Methodist Methodist yenwie yo. Na academy. Sa so so maton. Na wo so mumu, they say wo so mumu. Amunsi bridge ni sim. Ensi bridge ni sim. Baby am on no. Eno no so oje 5 million. Amunsi sim. No munye overhead na mo na me chase. E me show overhead na so. No what be that. So you bu na oje esika no. Na ye wa mo say yem pata. E di sim. Black. I don't know yes. Enya Water West ene supply nso Asante Reni ha. Water West ne bi anka pipe no be anka no. Enti o ma mpene na ye kura nso mo. Ase bia ono de o ma pata no. Obi o ma pata no. O ma pata. E bia mpanimfo e ho mo no o ma kasa pata wo. Water West for fence o kakra ka no mo to mo say overhead be ka wo mo ya we. Se amaso e ka wo mo no na be pata obi. Water West wo betima kasa obi pata wo. Me nua ye hwe ne anka no kura o. Unim say kwan bia ye bia ye tibitu ho. Say bia how run about to kese we because entry myself overhead and maso am run about to da. E wo say eba. Enti ho no sa overhead no enti ye teto ho. Ensuom ho ade na omo ye filling station no. Omo nsi ensu. Omo nsi filling station na petrol ni ntonso mpensuom ba. Ade no omo nsi ensu ni. Because omo nim say ye de da bi asem beba. Enti say onim say da bi asem beba na otena say afa akira koye nkrata ade a. Omo ntwehwe omo nkrata ne mu ye. Omo ntwehwe san nkrata ne mu ye because ho obi na obeton. Amomo. Obi na obeton amomo. Obi na obeton amomo. Eye sere na omo sere kwotena so. Ene ne no mahunu se asase na ba aye dendenden nto mo fa ho aton agiska me se aban no mfa nko manhia na santehene mo fo mo list ene mo nkrata amla me kire santehene yiye na ye nhwem why mo mo kotu esika bi ansa o mo hwehwe nkrata ne mu yiye na ye hu wo hene kro oton se nsuo ni ti no e de ma Pentecost fo na ene mo so aton ma mo e so mo fancy mo nipa oton ma Methodist fo no ene Methodist fo to nya tumi krata mo so aton no o mo ko santehene ho no mo nya follow up ne hwe ye ba kwakọ wie Udo baka se mekan. O free hon so ba runabout police station ho no. Store kakraka bi si ho. Menim se won hu. Na me sa store no kra menti ase. Sa store na si ho no menti ase because o he store na high tension na nkasa kra no. Omo ye sa store ko mutu high tension ba ni mu. Time omo ye sa store no na high tension si akire. Omo tu ba ni mu. E na omo ye sa store no se ba ya car betima park wa ase. Enti no omo nim se sa overhead no e mada na. Sa 4 lane no ne 3 lane na e pese no munim se emma dana Ghana nsem wo ha o on se ono so se on tiase store wura se on so tiase na yabu agu because hon so ebetwi nanim hon se ewa na de adi aba kwan no mu ho no o besena ko police station ho no katachi sa ye ntiase na ye ka no so tiase enu ye njai ka na ye mfa mra kwan so na ye hwe so beti ase na won ti ase why unim say tama police commander we Kofi Buachi e bai na sa so ame horom to sa fen so be 12 years NDC time Atamres time e no mo to sa fen so no omo to sa fen so no mo to fen so no mu ana omo so tumi nya akwan se sanete dia omo be ye omo stores na ba be fence wo na wato no pepepe on the first kra na dwomfo no first na dwomfo ma na police station ho police station na on be kan se omo be ha omo wo security ni ade ye to fence wo no and sa fence wo no omo to ye no sa fence wo no mo hwe so eso de ye stores o ti ato fence wo no dia and ye nhwe police phone fence wo no ye fence ye stores e say police station ya duru te ye budi a e din traba ka se store no mpre police station na ti ase e din traba ka se store no mpre because young shall say young stores no okay stores say ba se beto fence wa on beto fence wa first stores no wen identity you see down there 5 feet because of fence wall young store na nim say 5 feet ne e kwa ban diem ana say kwa hen into on to fence wall na e we beto fence wall na fa enti mo nga se bia contractor no agisika kese bi na oba aban ni na etua na nim ho no kakra no amobɔ pillar ho wo fam kra e ma asenka duru so omo be ya nka be ye easy say omo betimi aye se ma na kata so edwomfo ma omo kata so te so ton ade on say edwomfo ma ne de ya na omo ye ma bia omo ye tiasefo me ntimi nka se dwemni ba bia nya tiasefo se me fa ne se
sese ye kwan no na ho no mo tena na nye ya eye baabi na wose ye pem wo mo kotena na o ma di o mo dwuma so what ase ha e na wonu se sa aso ame market no enhye da nya aban market nti ho no enye market a aban no mum na ate ato ho so what ase ha eye enipa e ba ho kese e na ye ne ye maame mo ton ade no ahokyere nti na mo to no mo ye dai o mo ton ade e na stores no o ma ge land no mo aye stores no ti central market a eya aban na yedai eye nti ye ntimi nka nkire se ye ma obi ntena ho because eya aban na hunu se ha de eye market so ba so amene de eye individual bi na anya na tika no de age ho no de aye sa market no nti so ame market no obekọ inside no okura na nipa ni inside ni ba kwan no ho nipa ne ba no e na omo ba nti dwemfo ma store no omo store no boarding say store no boarding say aban store a ne bo nya den ba individual ne bo ba ye den because obi okura be kan say me dey mentimi fa ma wa high na de bia me dey me ton e bia 10 billion o dia forever so ho ye ma me mo dwem ho na ko fa 10 billion akoto na say ho na ko fa be 5 billion kura ne mum say ya ban de a na say ye hwehwe number no wo ba bi bia eno ane say bia afi bia na 2 years bia e bia 200 million wo tua adum store kura na ntia na ko 300 million 2 years ha enti no obi wo ho a obetumi akope bosia na obetua na emo obi na ye de ate say ukọ say ubai eni ekrum ha ya franchise ya school land ye de stores eni oho eno mu yo motonton ne forever motonton ne forever because wonu nu say ma nton na aban foforo ba mitrate so eno matonton enti dwemfo ma ne de omo ye te asefo a omo ntimi nka so omo stop kwan okay na emo stores no ne omo sisi dan no omo ne betuma stop kwan ya omo nyenwe na afiri so omo akata ho no so ama na omo nyen nti na omo akata because on say amana ne nsuo ne nti se ba so omo ye kwan na omo ko omo chia mo maye edwemfo ma de no de ono pon okoda ne fie enti ohini say sa store no so wonte ase o obati ase ebie ne nduru santen ne ho obati ase eduru ho de obati ase na kuro ne ho ade yewradia to si mi emu a bakasa de enti mu na ye bu agu no ye ntimi ngusi ye bu agu ye be check se oh da bi store no kura no ye di a sei eti wuti ase ne ye twa wi a animu no store no ya betima na foforo edu ba kura no mo nko agreement se wo de mu wi a manim animu se inside no mo nya ne pepepe ma me nkrata ho ombe ye so ti ase na nka se wo mpene de a nti wo mpene de nya akwan no nti sante hine besi ye betima he sante hine anim aka nche sekataje me de me mpene nti ne kwan ye nyae fa kwa enye ye na me no minim se benye obi a oye nod na nko a na oye nod na obi ote asante man bia ya asante ni okay onsa asante wakasa bi se asante nkai ote asese asante nkai ote asese that the number kura de boy ote asese just o chirim onse asante ye nkrofo bi a se wono otwe manso mpo na se konba no be konka na de kuro be ka on kai se wono watwe manso bi da kai se wo ye nakoa mpo on kai se wo ye akoa on kai se wo ye bibia obia na o ye asanteni wa be ka asanten ho ade wo ye asanteni afi no obeyi onya afi no obeyi yen hwe aso ase yen hwe mozongo yen hwe de chem so infantino tan enfo na tete ho angunaga so ho aha wo de yemu se yen hwe ba bia o take fm we santefo do se na wo dan ho komozongo ko eta asante fo do se na woda ho kwa so ase kwa alaba asante nkai bibia asante ji utum se wono utu na mo on kai bibia wa akire biem on kai hwe sa kasare na no kasa asante nkai asante betimi no wadidi ba on kai bibia firi ba nti asante didi asante nkai enye se ne papa bia wa ye no na won kai o na mmomu no on kai se wono watwe manso bi ntino ye chaade a wo ya akoa se sabere na se ohun se ne nua ya be nua ba ko ti wo me kirekire mu bia se na ona ya makoa na de be why na obeka wonim se asante nkonya bebre no nodness bebre na omo betena asante a ye wo mo no ebi di akonya e wo asante mem bebre di akonya asante nkai bibia ohini se store na etoa police station no so emunu bia Santasi station ho kura Santasi fo no taxi fo ntimi gina anim ho abema bi boku be wo ho ukọ abrepo junction wono so ka wono so kwan ne beka no kwan ne de beka no so se kan ne ke ande agro onse me kan na wo waka na agro wo no waka na agro nanso se wakọ akohunu wo mo eye kwan no
na sesi agya on sesi adwuma na ho de nyina ko magya yi o ma nkyere wade on se asante no ho anase mfa se Ghana ha no ade ba ko a me pese o me de ko to sante hinanim ni se 16 regions na e wo Ghana ha no asante mamu nko na BBC a na ye de bo sante hinanim regions na aka no nyina asem bi esi e de bo aban adentia ni bi esi e de bo aban enso kura yira e de bo aban ejato market mu a e de bo aban bibia e besi bia de bo aban ba asante region nko a de market kura ko hye sante hinanim on na ahye no aha so on na mehwenye adentia so bo bia na de kan kura yi social media yi e de na akoso asante ma yan fanche ebro setu bibia esi sante hinanim na makobon na amane e na makobon na amane e na otumfo nte na otumfo nte ye na Kevin Taylor di baabie edwe machine na mo se mambanyi nim la meyere mo papa mo na nate ho ye dai mo nkom na ho ye so ti ase enti se no so mo se bibi na nye ya o mo nkom na amane ye ni ehwe so mbeye kwan na o mo nye mo mfa nche se ya aban sem o dabi kuro no wowura unim se Asante region kwa na wowura Asante region kwa na wowura ada 16 regions na aka no se wo yi Asante region free ma 15 na aka no obi ani wura obi asu kira ban ba Asante region kwa de ye de boy na naso bo enti yen kom kwa ewura ho enko se no mpanyifo mehwe kwan no yen hwe de aka no a so won aka na so won tiase na sa asase ne na be konje to ho a so ba kire enti se e kodu sante hinanim mo se store ni nyina akura wa ye no magi masase matua oka yen fa nya ade na be edi na be pata papi to de mera na woro so tiase hwan na di asase ne ma o ho kura se ho ye swami swami kura ho ye media ho dia swami ho ye media o wasase swami ye media o no kura na me ka kiro chirichirim swami ye media unim se suman kwa fie swami ye suman kwa fie okay atiase swami ye suman kwa fie enti swami ye media so papa de enti o dia me na nampo so atiase enti ye oni ma bi wo ho a unim se swami commercial bank ho na nam na nakom enti ye mumu so atiase enye se ye ebu agu se ye mfa nye bibia tio enye se ye ebu agu se ye mfa nye bibia na ye ebu o e ya ade na ye ne na aba be ka no aka no enti ye nya de ye no enti okay santene se mum ye mumu a e kwan na e kwa Abripo junction no ye si no ye se ye be ba be to ashtown na mako enti wo store ho na ba be han so atiase e kwan ni nti eni ho na ye busy ni nti na wasi store no enti se nne no ye kwan asiesi asante na se bibi aba enyina so nka se ompene eye sika na ye betua so tiase eye sika na ye betua okay sante ne se store no nipa oton ma no wanya awe enti wo hia sa asase no de airport farm de airport farm baka so pena na on so kwa koju sika so tiase enti no mo obi nka se ompene na ya no mo nim se aban no contractor na sika kesie bi e na oba be enti sa se contractor ne no ka on be kire se map no be fa ha na aban ne waka ba aban ne ka kura na onim se contractor na so na obu contractor bi ho ha ebe delay no se be ye court sem na ebe delay no ntubo so wajai no ko ne ba bi yenhwe sunsum sunsum fam kakra ma ya na ye ba nchen ya sunsum de ya mfa mamu enye ye obo ona na din se swame ye sumankwa afie aha ana wo kan so say nsuo miensa bi osesai sa ekwan yi omo be ye ni ade nyina enu wo say nsu kro na bi nsu wo kan sa na pe kura kwa hunu say wo hene bi nsuo ne fa enye gata eye nsuo ankasa eye nsuo akasa na first contractor na wo ye no o connect to say nsuo nim say kwan ne nsuo ne firi soro ho ba na afa ho ena obi aflow so no wasi dan asi so ebre bi etwa mu na China fo anasa abrofo bi pese omo ye bridge bi to nsuo bi so ma mete ho nsam kakra se omo ye ade nkyena nsuo nabu wabu bridge na to agu no wabu agu nsuo ahodo abobo din ene nsumanko afie sa wo free se overhead yo betimi aye amamra koso on se ye bridge wo kwan a wo ye contractor oni nsuo ne be kasa so what ase because wo betwa kwan nim adavert ato baabi ansa na awi awaye nti oni nsuo ne be kasa na ya amamra men se ne makura wo hono mususu a so ne ba so asi won tehwe ebi yemum ebi so yemum ebi su kura ni nye 3940 aha enti no ane se oni nsuo ne be kasa no ya amamra man no wate ase no wayi ni mana ko baabi enti wo wi a no de ne mana ba na mum se wo anya ne sa na so be de obekire se ho ye ne de na se bia onye no besi ne kwan on se se bia ote ase kura se obeyi nkura na ko baabi
on unwie na wo mra ne bia na de wa ye na sin kwa de me ken de nti na me say ya amamre wo be ma ne time so wo fi say 3 months kro na de beto ye ma no 1 year sekatachi wada woro mai pese ono mba no ekwan ha ne ha no omo wa ha ntena ha omo wa ha ntena ha ye twam ma ye 1 year amamre bia wo ho bia ne ya ama no nti say 3 months kro na wa ye wia obi etum asem bia ni ho na mo ko ma ne 3 months no wa ntima anwia aso be ye hye wo ba bebu agu se wa ni no kra ama no na ba so ba ka se wo daada no na mo ma na mre wa ni mu to wie ne ntem a so betim de 6 months kro na awia ma na 1 year che 1 year de na ekwan adam ha ntu wie ya no wasa abɛya amamra ama no wabɔ na so wawie en ha wonye na ni ade na de wo so kɔ hwe ye ya so wo so ohene asi dan asi so omumu nso ni mu omumu on se mpanyefo se na dwobɔ na tebere bo akasa so ta se ha se ekwan no mo pɛ se mo ye de fa hɔ de a se mo ye wie no mo de to hɔ a efie no nya obi na bɛka se firi mu ba bɛkɔ enso ni nyina so be wura wo dan ni ya na me menti ni pa bi ase ensuo so kura no eni kuna se okosi dan edisi osi dan disi ensuo so a wo problem ensuo bi wo na ne bufu a obewura dan ni mu obewura dan ni mu ebi wo so kura wunya ahoto ofie hoda because ono ne ho kire no okay e wo se mfrema fa no wo so na ehwe de na nti se ehwe de wa ye dai pie be pem nti se wo no osi dan ni susu a opia no betena wo dan ni mu na wo fine no ne enjoy wo so obi osi dan si ensuo so bia ne ho kire no wo ho ba kire be face problem ba wo wa ya lofo nyina nti ye hwe ba bia no wo ne na si dai ba horo ya ese wo hene bi fie ma me pa o mi de minimu wo hwe ase wo hene fie minim wo na akɔhwe na ase na se me konfo ketwa nti se fie we wo hene timu a wo se wo nim okay ha ana ya hene fie so a wo so wo se we de wo hene timu so oti ase wo hene to na ba bia hye no wan yɛ duema huhunu sarete sam potem ho na kwan yasem ya na ye kan yo fa baabi nso no baabi a wosan kansuo ne timetene fa ebroni se water banks baabi an ketimetene fa ne ade wo ekwan no a anka befam no ye ketewa bi entimi nkɔ ɛna ade no nso achi no ɛhɔ no hye ɛdan mienu asa wo mienu ntem a eti sɛ de wo kana mansuo no ne ho bɛkyere no eno no ni nyina no omo ye kwan na complain omo complain a tina me ka tell say omo complain a omo ma sante hina so nte okay na sante hina mehwe ase wo ye tietie o akire wo kora tan o de sante hina mehwe o de o free senka sante hina mehwe o na ni me say magazine enche magazine o mbefiri ho ya magazine o mbefiri ho o mbeba adubinsu sante hini siesie ho ama wo nyina beba ho omo akwanso omo a complain penyo saa nieme ye kwan wo ma hyehyehye ne tintintintin bi eda na mrantie ne bi gina wo se omo ma esi wo manim de wo fa ha nhunu fa ha ena de wo nso ha nso nhunu ha ntedwadie nkoso ena em se no na yewura ate a ewura hyase a chekura a chase be 5 years ni wo hyase se osiesie do binsu no yi magazine nyina ye dey akọ because ho ne road a ye busy ha busy enti o dabi dabi o mbefiri ho seri anwonaga mo firi ho no dabi dabi o mbefiri ho watie de odo ani bu abeduru be yemfie be sai enche ese me mfa ne se be 3 years time acha o de yemfa ne 6 years time nse ya to aba awie asante man be se Europe no kura pa na meka kiro minim dia meka Europe bro ne be so Europe kro ni nyina ye be siesie asante pan pa ama yete se Europe nya Ghana nyina anya Ghana nya asante man ko okay sa asante man mu ba bi e friend South Africa minim dia meka o ba bi wo ho e friend South Africa meti ma ma document bi a me de enkrata na komanhia sante hini nya sign ma me sisi ya me si asante man ebe yete se Europe 6 years time wo nkrata me nkrata na me de akọ se we wa ha na wo manhia me de ko enu na me de nkrata ni nyina ko ewie bibia me ko ma asante man me ko ma asante man na enya asante keke ena ma betena mu o man ne damakoma so wankasa me se wo de ye wura emma me nkrofo no invite keke
se mommra ye twa ye sika nyina ye de fa commercial bank abesiesie o enye se wo de me se me wi a ase ba bia me de nkrata na ko me pese ho nse bepi abonte kama ma nkrata no ama wakan na wi of air kama wa nkrata mate wo de wi ama me hwe so ta se me mo wa hwe nkrata no ama hu se me se ame hwe bi na me mpe ba bia me ha dan so ta se ye besiesie o e wo se ye tu ye ekwan ye be yi kwan aban afirim ye nya de sika besiesie ye kwan ye besiesie schools ye hospitals railways ye be ye bibia ha tutamale ha tu nkran bibia ye be ye wie susu a ye say ba be ye games ba bia e bedi agoro ba bia e bedi agoro enya aban dia ni nyina no e ya asanteman e na ye ba be ye awusiafo amomra comment section ho e ya hwefo me mo ka me mo ma ba no oma be yi buro no on betena e say enche asanteman ye ebesa ama maburu no kura nya adwuma ye because contract me na me dey ba entinya afa na akwafa obi efiri ba bi say obi free enkran obi free takurade oba ba ye adwuma enti maka kire abrofo no say o mbe ma me 6 months na o mo o say o do mo ye adwuma no nya ye training wo mo na o mo start adwuma because ye before mo asanteman ha ya asante fame 2 IC so ti ase second in command asanteman mu ha ya nya be ye bibia me fa wadwuma so ti ase na minim say ye wura so be gyatum ama ya hwe we nye sikasem ye ne ye twa sika amode be ye no anse santima abedi atum ye wura abedi atum ene kwan mu mu nya ye oje tuma no mato aso na we kura no we ya overhead ya achi achi ye be ye ni hire yi wo de wo te ha behu we nya ban sa no o we nya ban sa no na woni mi se me nkrofo no ho o mo ka kire me se o ma ba Ghana 7 times o mo anu be ye Ghana asantima o ma ba Ghana 7 times o mo hia ken no kura mi ntwa ntro wa fikasi we so anyi bibia se o mo hia ken no mo kwadi amanyofo ni nsemu a no mo pese o mo ye ne se aban ni mo nyi contract no mo se da bi o mo adwuma no mba be ye no enye 4 years adwuma ena enye 8 years adwuma abeto aba yi wo nti eto aba yi wo free so a ene ma be sei nti o mo hia ken de oteso for contract kire wawu so ti ase e man so ye de wano ase oh aye adwuma wie de hia ne se me se no nkrata ni nyina eko eno na me wie bi so de wi afa picture ni kire nti eno na se ye wura ebe dia tum na mo invite na o ma ba na ya start adwuma ya twa ya sika as a commercial bank na ewura pese sika ne mfa ho aye de beto obem na de be ye adwuma na wo ya architecture na wo ya planner me piero me na me de adwuma ne ba so ta je na me se my panyi bi hwe krata no o ka chem o chia mo se me wo sika sa na me se minister o ka chem se contract we na e ba no eye ogolofo o menim ena esi wo so business partner takom fo na me ko fa na he ena me ka kire wo mo se eye busum sesere kunti me ba bi wo ho onu mmom na wo mo si ni so mo peken mo po bi obetum no mo ba ken so ti ase na nya wa hini ya oba ye ya e fa say wa hini no menim go bi ofri ne kuro ndese menim ne kuro no eswatini eti eno kra na ma ne ma twe ko akiri kakra na ye wura ye bize tama ye koma mpon nyana nkrata na ba aba o nkrata na ba almost 1 month ma me frɛ ma hwefo mrem abusua momra comment section ho black na aka ho osenka kwan ye kwan pemfo ye omo ye ya onyema aneto achi yi ko ba virgin kra o ba virgin kra o de mo mpan na sante hene ensan na santema on ba sesa na ma ye se Europe enti fa Europe brono a wunim fa beto ho fa picture ne bra me ye hwe airlines nyina ye baby o sa they say international port abakumasi mo be ye bi ye de place ba eni mo ni abre anya Ghana nko na ye company ne bi wo ye ni abre o da mo nyen ntirim na kumasi nko se kumasi na ken wo so ye ken na betum dia ba se betum ma contract ya wa betum aboa me ye hwehwe ye wie betum ba ye na me kwa me ne me nkrofo na kasa se ye wie asantema ni wie a and next ye betum aboa o me ye doma mo nko boa doma na se na me papa ni abre na papa ni abre anya agoro na media o da bi udim die ti awa be ye wie ye ko boa doma na hawa na abuja mo ba che me na me hwe na black power share contractor for atade da wo gira kwa ho kire se ka we mfa awia we mfa ni ye pastor ntimen yo ase so ase wo be ati ase asantema da wase asantema da wase yenso ye da wase asema me kan e be person man kwa hin yawe onim
onim eti ekwan a wo mo ye yi a ehun nkɔmɔ aba besi ha yi me si say yewura kura contract ne ba ntem a we omu njai mo amobɛyɛ ɛhɔ na bɛma Methodist fo nsase a ye duru hɔ na santeman yi siesie a na waka akyerɛ yɛ sɛ mo na akyia no ɛyɛ wo dia Matias na sisi contract a wo gya ba nya contract keto na atena me de ba ne de katachie enya asɛm keto a na me sɛ yewura na daworoma obɛgye atum na abam Black ye ka wi a ye de akodoma akwa doma ma me nka masɛm ade na dɔma na akɔbɔ nyina nso se nka santemam kwa na abɛyɛ sɛ wi a okay sɛ dɔma afra sante o dɔma afra sante tie dan ye bi bɛka wi a na o maye on sɛ ye railways efiri asante etu bunu a yan siesie kuro na hemfa kuro mbɛgyina paka so what ase o ye bɛyɛ ye bɛ ma ban ne kɔmu adwono mo mo da mase ye ka asɛm asrɛ deɛ nanso yɛnhwɛ ebrɛ no a yewura Kofi Boakye de baaye no store no ne besi you store asɛm a yɛ ka on timi store ba ne pɛ so and so na beto onye ne pɛ so ne yeto wo nti sɛ ne yɛbɛka sɛ wɔno ne to sɛ sɛ ɔman tama on sɛ time na ɔmo nto wo no na ɔmo nim baabi ɔmo yɛ stores na fa okay so what ase because sɛ ukɔyɛ store no na kɔba sɛ kɔto wo na kɔyɛ yebebu onim sɛ store na chi no ama enimu police station nkyɛn sɛ na wofa kwa abrepɔ no saa wɔ na ɛdɔn antimi anto ankosi o store ni nti eti etu si ɔma no hɔ na wofa wuram no na store ne to aso adankwa amefo station hɔ so enti no yebesi asante saa store we nyina no ahwɛ kora na sibi ebesi ayɛ kwan no wo de contractor on to no boas kakransa do wɔyɛ kwan on to no boas ni sika nyina hwɛ de bɛkyɛ no de wagye nyina yɛ mena fa so te ase wo de ebi eminim sɛ akwaside twam a invite ne bɛba so ma blɔfo no ba me no ne bɛkɔ kɔsi omo airport me di kete nyina bakɔfo ma ba mate sɛ wo ne wo mo kan na makyerɛ ase etwi akyerɛ na wo na wo bɛyɛ fence sɛ me se family 2 IC second in command wo ne ho a me na mo hɔ hwɛ wo bɛgye sika gu botom ga me hu nyansa pokra yɛ pa wa bra yɛ brɛ na me de wakɔ yɛ sɛ na me hu biem me hu biem kra afa wo tifie na bosome ne nso kura na me gimi sika botoma yɛ ne se wo kɔfo ma hwa na bɛkyerɛ mu na ona no me kasa ma miana ti hwa ti yenze obi wɔ hɔ a wa kɔpa me post no da mo bi dada hey ade dada wo traffic kura da achi windi se me hia omo nkomodi a na woni me say asem se de na nse omo se yɛ conference call omo na me say nkofo da bebi yɛ mu na me mera ma trash na convoke joni hɔ ɛna me kɔ me den krata na kɔ no mo so mo hia krata bi no mo yɛ conference call me omo frɛ manfa uhui na me fa de na me ka asɛm mo ka na me tie o mete timi nka awurade a abusia black power na egusu ani ni di kɔbɔro ɛkwan no a yɛ me kasa yɛ a na me di kasa ɛyɛ asanteman na ɛyɛ yɛsiesie asanteman enti yɛsrɛ mu adabraka mo a mo yɛ nte aseɛ yɛ mpene ɛne ade na me na me bisa sɛ ahene nananom ne wɔ mo a ɔsɛ wo akasa nke yɛmfa nkɔ yɛwura hɔ ana nka contractor na ɔmo mfa nkɔ yɛwura hɔ aya na bibi wɔ hɔ ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛfiti prɛkɔpɛ akɔ sɛ yɛ wɔ mo anka ɔmo betimi de asi ɔmo so a mesrɛ wo sɛ nipa nyɛ ɛyɛ asanteman na ɔmo yɛ ho adwuma bibi nkɔ yi a ɔmo nsi kwan sɛ yɛwura hɔ na ɔmo ntimi nkɔ a nyame bo akwaside yɛ di anim yɛ adaadwo ada ɔmo nhyɛ yɛwura wɔ bɛman ɔmo hyehyɛ ɔmo ntaale no ɔmo nyɛ fast kɔ gyina hɔ yɛwura bɛbu sɛ ɔmo sɛ na contractor fo mu pɛdeɛ wɔ ha katakyie sɛ na ɛha yɛn mommra fie ne yɛnka okay ɛyɛ tietietia ti mo mfa mfa obi aso dabi mo nkɔ straight asɛm hia fa nya baatan o ose asɛm hia yɛ fa nya baatan ade e ba besu aha na ma ne rafi na ohwɛ ɛdan ahodoɔ no bi nso sisi kwan no ho ba ko sɛ na gata no ene kwan ne bi ɔmo bɛyɛ no ɛbɛfa no itinka betwi n'anim ho kakra wante aseɛ ama dan no sɛ wohwɛ a yɛ de yɛ kɔɛ yɛ wada yɛ ananka wɔ sɛ yɛ kɔmanhyia kɔsom ɛna no mu di nkɔmɔ wɔ hɔ a ɛma yɛsi yɛ nyansapɔ yɛ ne wɔ mo kɔ yɛtie twitwa bibia ɛdan na se yɛ ama te sɛ nka abayi a aseɛ nyinaa yi ama aka ne kɔn no ɛne tua hɔ sɛ da bia na mɛka sɛ nipa wɔ ho da bia mɛka hwɛ aha yɛ tie ɔbɔ nka abinti ne yɛte ha
se cars fuo we ene obo won cap ne kasa no so o mepene ma mo de aye adwuma mo man no na emu muntie obi a wo ha bia ka no ntuna mo fanya adwuma na obi nsi hu kwan ba se wo de mra be hye won nsam se ne ya ade na se obi aja pade de obi na obe ma wo sa kwan so eni tina contractor ne mpese wo de machine be kan obi dan so what I say so no de kan na kwa aban na ne betwe ono e contractor on fa ho aban na fa ne so ma ya adwuma na aban na de book na ma ne se onye we nkosi ya nti ko yo panko bebu bo no so dwene se oye nipa se de woda no sa na wo so woda nti aban ne mum ne won kasa na se bia wo tena okra na nye ya aban ne siesie ba bi fufo nya dai emma wo ne kwotena ho we kura kan sikaje e na sa aban ne ba kwakwato asase bi no asia ma wo ibi kura na ba bia wo ti so ame a wo ti ya wo brei ebi kura na nka wo ba be ko Palaku estate akonya land bi eda ho na nka ya to ne asiesie ma na nka otu akọ ba bia nyi wo ba bi bejo ba wo ye mempene ebe wi achi ne kodu ye wura ni mu a uni wa so be hye afa be kom kra na bia list ni kura wu wa ne be san ma wo so yam patapa bi to ye de mra na wo e ya santeman enye se obi na etwam ana se obi na se wa to ofie ni ntu obu agu na akoye manso da bi e ya oman ni yesiesie e na oman no e kwan na ye na be kan wo dan enti no hihye bi e wo hu bia uni nipa na ye mempene dia e koduru santen na ni mu a kuro ni nya wo dia wo Mate Black, enche ye be so dwumade ni so na hwe sofo lide. Yes, I know me chi ai no. Ye de ye be ye ne yie. Also sofo lide overhead na nya complete o. Dabi woni me se ba bi na e kire ho no na filling station bi wo na o ma mpene ne ho nkro ne ba no. On se muton je ni o ho. Ese muton je ni o ho. Aye je ni woni me se obi so si stores. Enso wo ho. E wo ho. O ma dwini nyina se overhead na yawie. Yemie ubenya wan ndro ba bia kura wo me se omo nkwankwa hwe se omo hyase ba bia ma ne ton je ni no omo nkwa se omo ahyase ye overhead achi ase enya santimemu a overhead du nkran overhead betima achi ase ana santimegi overhead bi achi ye sank overhead we kwa nkomba ye de nka ye second in Ghana nka uyi poku ase de efiri ho a kan nka wo ho enso nipa de se ne mpese bebem omo nkwa man hye bebem na ufiri se de na nka omo beye sofola de ye beye ye nye ya te se o maba ho o omo beye na o magyae ni nyina no de ye hunu ne se ya aban ko ase aban bia mpese de minu aban koro beye ye no meto aso bridge ana overhead ye mfie numu o na NPP ne ho wo de we no kura no beye anka aban no won twen kakra Emma your contract ante hini nyintum. Yene ya ne ye beyi bibia. Ye hia ban sika, ye hia sante hini sika. Enhihye keke. Asma o ka we be kasa abro. Katetie me se enye se nkrata na kwa me mpesi me show no social media. Konfo fan phone na me. Abusuan panin se na bie ma mo wahwe ba me fa nko kamera. Panin se asem sia. Ye de hu bie da nko kamera. Enko kamera bie ma me bie am wahwe. Ehunu mi se me hwe na no kura nko ade ameka a kire m. Enti PRO na mo company ni ndi sen ni nyina wo ha bom kire me na wuni na wutiri bi ka ma on krata na koye no ansa na me wia mama wo de mo de be ye kwan ha mama folder mo abie wo hu ye airlines ni nyina okay abusia ye twa Black Power ye twa PRO minim company kro omo ayede contract na eba bi mu ne ha de okay o na sanansen ya wa ha se asiri wutiri mu Usafo asam ne ya no kro asam ne no kro na beka asam ne ya no kro na company de menti wo mudin da wo mi wia letter mo ka se ye ntwere mfanto so no ya fe na me bebiem am wo hunu nyuma yetini ye we na mo de akoma ye wura no na me hu se ni dey nti document na ye ni de o mo de fa email oh katachi me bo adwuma wo nipa o print ye ni nipa o print ye ohun ye adwuma no ohun ye adwuma no omuni na se abrofo kwa na obede no omodi nkomo ade ase na kan una de kratar comment yara so omu de o ma ba abro na wo de koy senye ye wura pa na me do na ka contract ki betwa ade a wo kan oh da bi me so
Madam no madi nkomo se. Ade mi dia ba. O dia ba dada. Be wie kwani afa be wie akire na onkrofo no yayi masi nchen. Wonte ya kasa. Mahunu abusua asam a ye ka na enye fadi agoro. O de yewura okay nti kase na mo be ye bi on. Se nyina ya adwuma o ma ye na abrofo no bi kuro so no. Ah santehene te ase a we nyina na ye be ye. Nti baabi ya ye bibia no ni nyina ka ho. Ye ne ken na ye adwuma ye mpa amanyosem. Abusua aha ya fidie so. Ye de kire nye ye. Ye wura wia. Na bibia wia. Nyansafo ya hyemobo. Ye besan ba ha. Na ye beyin krata ni nyina na ye de akire. Fon ye so ma hwe ni nyina. Medican ahwe nkrata no. Abrofo omo no omo ye adwuma nso mahu. Yo mu na no mo me conference call na se ba yi no. Mema no omo te ha. Ma ni nyina ka ho. Ma na ka. Ai for your conference call. Ogorofo nko ahu. Na wo hwim hu omo a. We dem so e Ghana ni o. We. O Black American. We dey tumpa. Ayi adanko amefo no bia. Enye dwuma keto na eba no. Awujafo. Na nye bosuma obi amente brofo contract we ko fa no we. Ti bosum na de ba. No de ba wan hu so onte brofo. Na mche se nye bosum no a sesere ku na on se na broti memu no do te abosom no. O so ni ote brofo. Nti wona de o mo ba. Na ka obi o ma ba Ghana 7 times. Na ede na be si so. So mba ompe kena mo fo mo ba santeman. Ompe se aban ni no nye. From pipita mo, nya ndisi nko from pipita no, o ma disa abone na bepem sa abre. So mo so de amane santehene na esere. E na ye santehene na bo aye na santehene. Ade e bo santehene wo. Mo se da bi. Na da bi enwie, contract we wie bibia wie na santehene gitum wi a. Na bete de me yo mo. Alo. Bushafo, nya support TV sunie. On se min twatro. Eye no kre. Email on se we no mo delete for email. Nya WhatsApp. Ma hwe ni nyina. In fact, anya sa fei na magye di na magye di. Nanso sa de enkrata na kire me no. Magye atum. Abushafo eye no kre. Eye no kre wa ya de papa. Santehene nsa ka na mo invite na o maba. So we krata ni mo kire ba bia santehene pese mo fasika ne mfa. Na mo mfa metum na mo meyi nya adwuma. No anu omu hia. Omu nya hunu dia a kire din. Ekwanya sema na ye kan wo kan ba ko bi se kase bi be fa soro se ketua bi be fa fomo se. On se ekwan we ni ye busy road. Trader na mbokin na ne no mo kono. Enti ka kase ntimi mfa overhead ne so. Omo no be fa fom. O na minim se nka ni nyina. Dabi. Omo be fa fom. On se omaja formula bi ato ho. Eho na ka kase ni nyina be fa. Ena se omu pie no mu firi so ame so ba o mbesa afa fom ena o makọ to mo de soro de o nka ho kra david ka kese bia no ka ho soro tanka o trader o e soro nka ho david o fa ho na ko contract and fa soro a kadem be no o de trader no na se we de ko mu twa ya na akotwetwere na lock e ba ko lock sisi a sa se hon so be yehu sa soro no betimi e bugu nti trader bia no be fa soro ni na be fa fom kan e busy anan so still ya omo so monte o mati ase sa aban de na monte ase asante hina nkasa de eba no akasa ompene esa agura na ya sen amawa sin kam so obebu na nado anadwo mpo day time all right first na kwasi agima time no bi be sa aba o tumi page obi no she container mu wa na se na mpacho family for Messi ebu wa de ye sa ye se asante man pia onyene ye dase enti no yegusu awa atweyem se yewura santehene ebesan yamawo ana obaji atum ba ntamisi nka no kore on se asante ye man bi a yenyenyi mu onim se we se aban ho kora na nka oba ya nka ehu woni mu o oba okochi amampani o to okochi o man ni nkomo se de asante o di nkomo de duwo ba bia yi on se ka ehu woni pa mu se e bia wo ba yi o be set ye trap bi ni ho nkro ne ba nipa bebere betimi aka ba asante de usun kura usu awo trap be ya obe set no way se sa na bidum betimi aka se bia o be hwehwe niam bi na o de yakọ ne ho nkro ne ba me se Africa ye be kan ho abom ahemfo ni nyina be kan ho abom ana oba ekura na ni agi o ona ni beje wa frɛ ye wura kura se wo nso mra ho o beba eno de be komi
na no se yewura mfa ne dom ne nyina amra na okan na mgina kire na mensere pre be ya okay yebetumi yakọ ye nyina yebetumi yakọ we nya yi o nya mambon no mo de dom akọ me se yebetumi yakọ se me nkrofo ne ba se nyem animanimu ya so o se afie besimu o se afie besimu na ne ya na airlines na badika badadadadada abelland dadadadada se ye papa so kure ye bi ma friends Kojo Safo ye papa Kojo Safo onso ye bia obe ye player ye nyina betima komudi akoso atin no ye nyina ye kokun ye ho aba agbadea udo boku ni bodi kromo o ye ma biem oye papa na mo hini mo no hwe irim 16 ni o hwe abakwa kwaje baako ade obeku o oro se ne yerenom ne yenhwe o mani kosia o se ne yere yenhwe o mani kosia ene kwa fa nya ma ne nye aso obodwa na omo na yenhwe o mani kosia no wo no wa modwa na hu kosia na afre na se mo besa mo nyina mo besa ntia fe bia wo yi na wo ho wase sase wase aka na video say tetere na ahemfo no wo besa na ya na ade ba ko na ewo mu ni say saa de na ohene no next time ye be ko bia no se we de waba nti no ye ntumi metata de bibire ye kɔ hɔ a ye bebusa no saa de no beja wonyai se ye ma obi besa no se mo mfa se wo yo ba na wo wa me no ti me mpana no e ma 5 cedi wate se ohene ekosa wo be ko wo be ko sa ohene tusum ya nti wo se ohene etwi na me so me hye etwi sa ye twi mami nti ohene be ka se wonim se tete no e kwan no mo fa so ware o mo fa ne by force nti ohene yiri kure ko bia wosuro obi beje no ena so be wia no akɔ ne mpana dada hɔ nti saa de wonyai ne ma 40 na do pa won hyaase virgin ene no obi ani asem no atete no awa na de chiridin na de obi atwi na so beje de a wo hene oba ye nani age wa boss na me hu se no wo bɔ wa bi na mma ne de die ya ma ne hwe nsa fufuo ne de ana na waboro ogoro Ghana nsa ho nsa fufuo na no otu osrebo ede bre no onsa asante amamre de ye nto ntwene ena omo so ko omo bɔ omo bɛda omamamre di o ahwe omo taade no menim se kola tete no ne kola wo de bom sei e wa bosum ne bi kura ho omo ba omo bɔ sa obo hapo oh asante mabunu ni bi na ono no se ohene no heda nto entoma nte se kente te se ye di ni bi nto betima nya ba aware sisi no oba ye omama ni bi o omo ma na ntoma de edi fra ni bi ontumi fe mfra de ko twitwa bokola we ya bia na mamre no obefra eje se sante hini se tubo fo ba ne ko kire ni fra ayi bai sahwi ayi anwa so se ayi original nti so obi atimi ba nti me hu mi papa ayi minister of chieftaincy ono so bai ya se ma mebusa me se camera ni mu no me hu papa wo na wo mu na mo antwa no ana o papa de he na mpo se do ma fo ba bi da bi on se enye se do ma ba bi o on se na original o se ko ba bi se me man ko bi ba me hwe camera ni mu no me hu o tu kwan o se me papa me friend me friend ma busa no sa de no wa me an se contact we no nya ye wura gitum wi a ye wi ye ba ho so ye ba ho o se me nyi mu me de e ba ho na eti ayi no National House of Chiefs na ba yi no e video no kakra wo ho producer Ed Beto so ahemfo ba ye se no mu na aso hwe ya wan hu no o na so bi ba ye ndimo o se original ye ka se original dia se mu nyina o national national dia na so mu nyina so hu ahemfo no ye bia na da bi watu nsa afa ho to fa ho to on kai wa video yi na no ye ba no yi video no minnie no ama wo ba na ba ko betima ye ba na ho no so betima bodwa se bia ho ma no ma na hwe mema na mbe do nya 16 Ghana 16 one de be video no a ya ahemfo wanchi ono na yese na hini no se utoso nkuno a mate oya nkroma oya o hene dada oya nkroma oya o hene dada oya spiritual hene hene nkroma no betimi ni o hene bosom no o ho no na akombane okay do akonwa no o ma ho emu ya awotwe de a betimi betimi di nson wa ko nsia nkroma no na e point na nan ade ehu nine number ba ko timi dan 6 timi dan 9 ehu nkroma de
omo ye great bi o ye nkroma bia no di agora o yara de no fa nsuo kanche kura be nkroma hu video no na producer Abuama Asante onima o mo onima ya onima pa Asante onima ya bakwase bi wo ho a na wonim sɛ Swatini hene ne baayɛ no ɔmo gu nsa ɔmo kɔfa no wɔ airport hɔ no ensa gu kɔ so ana otumfo chiame kentenkrachi ɛka ho bi afei Nationals of Chief Day no a ɔbaayɛ no so saa moji ahɔhɔ ya ojebi ɛne ahemfo ne bi begina kwan na no ho gu nsa kwan nsa na wo mu wura mu wonim sɛ no nyina wɔ kan ɔma speech no kan ne nyina wo ɛwɔ sɛ nananom na de ne bɔ ne ho ban kɔ sɛ obedi asante nsɛm bibi kɔto ne sisi asante ne ayɛ no nti ɔsɛ ma nananom bɔ ne ho ban na ɔmo de ne kɔduru ɔkɔ so obegu nsa ama no ne ayi abosoma kɔgya ne kwan mu wi ɔma ba hwɛ asante wɔ nneɛma wo asante wɔ nneɛma wo ada ɔmo suma kwan ntoma no sika ntoma hwɛ ona na agini din wagene samba wa manzo anto ezu beto ase no suma kwan se hene ne ha obegumani ma se ese munim hu bi sio na anto no na e ma ne nto ya wi nto media no so de nam so se suma kwan nyine stopping so na se akomfo nyina wa Asante region nyina no una ye bo so ada no na wure bodwa kesi se ne nsu ato de se ne nyina ye hwe mpese agu ke wu yi mu nyina mafiri na wonu mse nye Asante hina ka akom bia ni Asante man bia Ghana hakura ka akom ko matwam na o program kesi se o man nsu ato ene se ka akom fo ngie wu o ke ba ko horo Asante hina ka sa samanka ne die ni mu nya no kwa ne die ni mu na ayifo suame so obi wo ho suame fo ne cheche fugu no omo na e suame no suma nkwa no omo no nie dangerous fo no dangerous fo no na wo suame no omo na che fugu no efisa wo hwe video no bia samanka ne ya bonwira afra wo bi wo hwe nwira fufu no na ayi no basa no Allah wa yi awurade wo si yakwan ya beba no omo ne suame fo no awurade ya mampo mo ba yo hwe ba bia o na omo suma nkwa he nko ba bi Sante hene nko ba bi a hunhu omo ene se ka adwuma no ke anye ba bi kura de no omo si omo de yi bi omo ti wa me kotwa mu ho yewura simpi omo ye dangerous omo nyina to no omo si bibi no omo kasa omo ye dangerous pa no ha dwen aju di Asante fo enso on se wo hwe omo a omo nyina no dnes o omo nyina no dnes Asante nyenyi yi so ti ase bai swami fo do mo ho agura Black ye brain nti ma me fa unsa ha kuro bi e friend ka jebi kan waje ti ma men kana menya bi enti me de wusa ha sa nkomo a ye kofa ba akire nyina no ye be pa ebre aboa no se boa ye beba na ye di mu nkomo sunsum sam de me se me kofi ubisa me ya ntimi nka yesi ye ba ho no watimi akire me kura nye ne na wo kire mu nka mnim se no ne suma nkwa no nka mnim da ti me da na me so da di kan ya me hunu ye eye mampon wani ani wa yira Asante o eno ne da di kan da bia me hu samanka no nko a eno nko a na me hu samanka eno nko a na me hu eno nko a anti mampon yi o say yo hine 20 years no a yeso a yewura sumankwa hine free nsu ase ba no men hu ye ko yi no anko bi sekwe nanu ya wanko bi atabere bi behu o eti megidi yese awuku gwa ba bi Asante hene be soma bia ye no me ko unhu o ma unhu me ami hu o mo mampon ha me hu abusia aha ne yede yenkomo ni nyina esie mene ne Black Power ne bedi nko na nse so am for to mtu ento omo mbayi omo anu mudi animu na no mo chef fugu black ayi no otutu ato twase kan twa ye hwe ni omo be ya na wada de dem omo wo ho no onso akora otu ye be pebre ne ya bedi mu nkomo pa de ntia ebre bia wo se enwere fita eni dura no ene sumankwa de no so a wo ka no na me che se ye be baba be hwe na sumankwa no ye wo fufuo ni tuntum
mesi menkyerem yebeba enkyerem wo de menkyerem eti awusiafo yebeba na saa nkomo wei yaba bedi ne yie obi o wa wo hunu se yewura santehene ba Shamankanedi animu nso onte ase sa obi kura ne bia mimi bodin ene ne wate onde wa hu sese bi ye de wura bi agu ya awam ene so obi onim ase onim ne dimpo da ase ene we nugu so mesi baba bedi mu nkomo eti abusu anya support de na se niema santehene ko na se niema wiem nya won so timi de ne sato so o ye kakakra ayi be kan jabi ya botere ene niema ahodo bi edi animu ne koduru wi a de o kaso de ne sato so me hunu video bi a yesa ne nyina beba na tumi ahodo a eno so kura santeman no ya ba bedi mu nyina ye bedi mu nyina nkomo ye bedi mu nyina nkomo hwo ni so ama bibi ye bedi mu nyina nkomo na so hini bia no santehene ne bu santehene bu afu a watere ne nsa hwe ne so bia ne hu a watuma twa 2 years wasase we fura kofie kwaji ahome even kofie ko okwagina home okay eti abusu e beba ne Black Power ba beto ye nkomodie no so ye de onum se ye kan na yayo enti shamanka de ka ho ne ade nyina ho abakosem ne ho tumi ekura asantemamu modem ahodo a ebo wo mu asoa ene tumi etachire ade no fare ban yankasa no e beba bedi mu nkomo aha ene ebrema kwan ne nkomo efa swami interchange ho nipa no bia ye mente ase police station no potamu source ahodo e wo ho kane metadisi asase ya no wo som wo so ene afei nsu ahodo bi kan ahodo bi e wo ho a nipa no bia sisi dan si so ama akoye bibie wo ho tu a wosementu ye isi dan no ye kwan no wo a wasu dan bu wasu wo mu ama bi edan ase yiye enei oye ne be ne betumi di aba eno ne ye ba ye bedi ho nkomo ne Black Power akwanchan de wa ma bebre chese contractor fo ko a wo mu ye kwan no kani so wo kosi ahene na bi so ananse mpoko fa baabie wo mfa nko ye wura ho straight no no amra me kire wo mo sese biebru asanteman yo no ane dia asomdwe ne ye pe nya sapo ye mpo ye ne nti ye besere ye befe afidie so na yasere contractor fo ene timemufo se munyina mu nka mum eyeyi a na mum samo ante ase na afie besimu na nanom no obo ade ya adom ema me na Black Power mi papa Black Power mi bra panyi Black Power PRO ba ko pe omo contract ni nya bedura ndi asanteman sisi onya aban bia nsanim mu aban me chese nya bedura santeman mu a akire din mu nyai yesisi kan kura maje ne momfa samu de musemu mu nsiesie a contract ni meduru ene me makai bi o me hunu se de sitie etimi me kope ba bi a me ha dan na se ye wi a se yese Europe a me no obi ani asante se me na me firi ha me firi kwa da so na me firi Europe de nda beda so ko sa yese Europe asante Europe bedi dollar nyina sane ewem na hwe eno ne ye hwe akumulika na ka se dindra afa na ebe kumulika na de sante hina kwasika mabanga bonga ajatum ye nie ebedi tobo yese Europe ba ne di afra dia tobo se ke bia wo firi region foforo ba Kumasi obeje visa onya kwai na wase san usika untimi mfasi di ni mewurem ha ko si ye sika nko yenso yanyi abusia mede di asona ba Kofi Mensa Abraham ba de ne nananom ya dom a ye besen chef die so na ye di nkomo nya sapo na waje so se yesane ne badwen bem makra kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bio tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abon ntaka na mane yekese na ntakra abon de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame